Dwom 25. Dawid dwom. Ao Awurade, mema me kra so kyerɛ wo; wo so, Ao me Onyankopɔn, na mede me ho to. Mma m'anim ngu ase na mma m'atamfoɔ nso nni me so nkonim. Wɔn a wɔde wɔn ho to wo so no mu biara ani renwu da; mmom, wɔn a wɔyɛ kɔntɔnkye no anim bɛgu ase. Kyerɛ me w'akwan, Ao Awurade, na menhunu w'atempɔn; fa wo nokorɛ no kyerɛkyerɛ me, ɛfiri sɛ woyɛ Onyankopɔn, me Gyefoɔ, na m'ani da wo so daa nyinaa. Kae, Ao Awurade, wo mmɔborɔhunu ne wo dɔ kɛseɛ a ɛwɔ hɔ firi tete no. Nkae me mmabunu berɛ mu bɔne ne m'atuateɛ akwan; kae me sɛdeɛ w'adɔeɛ teɛ, Ao Awurade, ɛfiri sɛ woyɛ. Awurade yɛ na ɔtene, enti ɔkyerɛkyerɛ nnebɔneyɛfoɔ n'akwan. Ɔde ahobrɛasefoɔ fa ɔkwan pa so na ɔkyerɛ wɔn n'apɛdeɛ. Awurade akwan nyinaa yɛ ɔdɔ ne nokorɛdie ma wɔn a wɔdi n'apam mu ahyɛdeɛ so. Ao Awurade, me bɔne so deɛ, nanso wo din enti, fa kyɛ me. Enti hwan ne onipa a ɔsuro Awurade? Ɔbɛkyerɛ no kwan a wabɔ ama no. Ɔbɛdi yie wɔ ne nkwa nna mu na n'asefoɔ afa asase no sɛ wɔn agyapadeɛ. Awurade da n'atirimsɛm adi kyerɛ wɔn a wɔsuro no, na ɔma wɔhunu n'apam. M'ani da Awurade so daa, ɛfiri sɛ ɔno nko ara na ɔbɛyi me nan afiri afidie mu. Dane w'ani hwɛ me na dom me, ɛfiri sɛ meyɛ ankonam na meyɛ mmɔbɔ. M'akoma mu dadwene adɔɔso; yi me dadwene firi me so. Hwɛ me haw ne m'ahohiahia na yi me bɔne nyinaa firi me so. Hwɛ sɛdeɛ m'atamfoɔ adɔɔso ne ɔtan kɛseɛ a wɔde taa me. Bɔ me nkwa ho ban na gye me; mma m'anim ngu ase, ɛfiri sɛ me dwanekɔbea ne wo. Ma tenenee ne nokorɛ mmɔ me ho ban, ɛfiri sɛ m'ani da wo so. Gye Israel, Ao Onyankopɔn, firi wɔn haw nyinaa mu. Bu me bem, Ao Awurade, ɛfiri sɛ mabɔ bra a asɛm nni ho. Mede me ho too Awurade so na manhinhim. Sɔ me hwɛ, Ao Awurade, hwehwɛ m'akoma mu ne m'adwene mu. W'adɔeɛ wɔ m'anim daa, na menante wo nokorɛ mu. Me ne nnaadaafoɔ ntena, na me ne nyaatwomfoɔ nso nni hwee yɛ. Mekyiri nnebɔneyɛfoɔ adwabɔ, na mempɛ sɛ me ne amumuyɛfoɔ tena. Mehohoro me nsa wɔ bembuo mu na makɔ w'afɔrebukyia ho ahyia, Ao Awurade, na mapae mu aka w'ayɛyie na meka w'anwanwadeɛ nyinaa. M'ani gye efie a wote mu ho, Ao Awurade, baabi a w'animuonyam wɔ no. Mfa me kra nka nnebɔneyɛfoɔ deɛ ho nkɔ, mfa me nkwa nka mogyapɛfoɔ deɛ ho, wɔn a amumuyɛ nhyehyɛeɛ wɔ wɔn nsam na adanmudeɛ ayɛ wɔn nsa nifa ma. Nanso mebɔ bra a ɛho teɛ; hu me mmɔbɔ na gye me nkwa. Me nan sisi asase tamaa so; na dwabɔ akɛseɛ ase na mɛkamfo Awurade. Awurade ne me hann ne me nkwagyeɛ; hwan na mensuro no? Awurade ne me nkwa ahoɔden, na hwan anim na me ho mpopoɔ? Sɛ nnipa bɔne toa me pɛ sɛ wɔkum me a, sɛ m'atamfoɔ to hyɛ me so a, wɔbɛsuntisunti ahwehwe ase. Sɛ dɔm mpo twa me ho hyia a, m'akoma rentu; mpo sɛ wɔtu me so sa a, ɛno mu koraa na menya awerɛhyɛmu. Adeɛ baako a mebisa Awurade, na ɛno na mehwehwɛ: sɛ mɛtena Awurade fie me nkwa nna nyinaa, na mahwɛ Awurade ahoɔfɛ na mahwehwɛ no wɔ asɔrefie. Wɔ hia da mu no, ɔde me sie n'atenaeɛ; ɔkora me wɔ Ahyiaeɛ Ntomadan mu. Ɔde me si ɔbotan so wɔ ɔsorosoro. Afei ɔbɛma me tiri so wɔ atamfoɔ a wɔatwa me ho ahyia no so. Mede anigyeɛ bɛbɔ afɔdeɛ wɔ Ahyiaeɛ Ntomadan mu na mato dwom ahyehyɛ nnwom ama Awurade. Ao Awurade, sɛ mesu frɛ wo a tie me! Hu me mmɔbɔ na gye me so! M'akoma ka wɔ wo ho sɛ, “Hwehwɛ m'anim.” W'anim, Ao Awurade, na mehwehwɛ. Mfa w'anim nhinta me. Mfa abufuo mpamo w'asomfoɔ. Me ɔboafoɔ ne wo, mpo me na nnya me, Ao me nkwagyeɛ Onyankopɔn. M'agya ne me maame bɛgya me hɔ deɛ, nanso Awurade bɛgye me. Kyerɛ me w'akwan, Ao Awurade; fa me fa ɛkwan tee so, me nhyɛsofoɔ enti. Nnyaa me mma sɛdeɛ m'atamfoɔ pɛ. Adansekurumfoɔ sɔre tia me. na wɔpu awurukasɛm. Meda so wɔ saa anidasoɔ yi sɛ: mɛhunu Awurade ayamyɛ wɔ ateasefoɔ asase so. Twɛn Awurade. Hyɛ wo ho den na ma wo bo nyɛ duru na twɛn Awurade. Wo na mesu mefrɛ wo, Ao Awurade me Botan; nsi w'aso wɔ me enti. Sɛ woyɛ komm a, mɛyɛ sɛ wɔn a wɔasiane kɔ amena mu no. Tie me mmɔborɔ su ɛberɛ a mefrɛ wo pɛ mmoa, ɛberɛ a mema me nsa so kyerɛ wo tenabea kronkron hɔ. Mfa me mfra amumuyɛfoɔ mu ntwe me nkɔ wɔn a wɔyɛ bɔne no. Wɔne wɔn yɔnkonom kasa fɛfɛ nanso wɔde ɔtan sie wɔn akoma mu. Twe wɔn aso wɔ deɛ wɔayɛ no so, wɔn adwuma bɔne no so; tua deɛ wɔde wɔn nsa ayɛ no so ka na fa deɛ ɛfata wɔn sane bra wɔn so. Sɛ wɔmmu deɛ Awurade ayɛ ne deɛ ɔde ne nsa ayɛ no enti, ɔbɛbrɛ wɔn ase na ɔremma wɔn nsɔre bio. Ayɛyie nka Awurade, ɛfiri sɛ watie me mmɔborɔ su. Awurade ne m'ahoɔden ne m'akokyɛm; m'akoma wɔ ne mu ahotosoɔ, na ɔboa me. M'akoma di ahurisie na mede dwomtoɔ bɛda no ase. Awurade yɛ ahoɔden ma ne nkurɔfoɔ, ne nkwagyeɛ nsraban ma deɛ woasra no ngo. Gye wo nkurɔfoɔ na hyira w'agyapadeɛ; yɛ wɔn hwɛfoɔ na wo ne wɔn nnante afebɔɔ. Momfa mma Awurade no, Ao ɔsoro abɔdeɛ, momfa animuonyam ne tumi mma Awurade. Momfa animuonyam a ɛfata Awurade din mma no; monsɔre Awurade wɔ n'animuonyam kronkron mu. Awurade nne wɔ nsuo no so; animuonyam Onyankopɔn bobom. Awurade bobom wɔ nsuo akɛseɛ so. Awurade nne mu wɔ tumi; Awurade nne mu wɔ animuonyam. Awurade nne bubu ntweneduro. Awurade nne bubu Lebanon ntweneduro mu nketenkete. Ɔma Lebanon hurihuri te sɛ nantwie ba, na Sion nso sɛ ɛkoɔ ba. Awurade nne pa ma anyinam ogya dɛre; Awurade nne woso ɛserɛ so. Awurade woso Kades serɛ. Awurade nne kyinkyim adum na ɛma kwaeɛ yɛ kwaterekwa. N'asɔredan mufoɔ nyinaa team ka sɛ, “Animuonyam nka Onyankopɔn!” Awurade di ɔhene wɔ nsuyire so; wɔasi Awurade ɔhene afebɔɔ. Awurade ma ne nkurɔfoɔ ahoɔden na ɔde asomdwoeɛ hyira wɔn. Mema wo so, Ao Awurade, ɛfiri sɛ woayi me afiri ebunu mu na woamma m'atamfoɔ ansere me. Ao Awurade, me Onyankopɔn, mesu frɛɛ wo sɛ boa me, na wosaa me yadeɛ. Ao Awurade, woyii me firii damena mu; wode me ho kyɛɛ me na woamma mankɔ amena mu. Monto ayɛyie nnwom mma Awurade, mo a moyɛ n'ahotefoɔ; monkamfo ne din kronkron no. N'abufuo nkyɛre na n'adɔeɛ wɔ hɔ daa. Agyaadwotwa bɛwɔ hɔ anadwo, nanso ahosɛpɛ bɛba anɔpa. Metee nka sɛ mewɔ banbɔ no, mekaa sɛ, “Merenhinhim da.” Ao Awurade, woyɛɛ me adom no, womaa me bepɔ gyinaa pintinn. Na wode w'anim hintaa me no, me bo tuiɛ. Wo Awurade na mefrɛɛ woɔ; wo hɔ na mesu mefrɛɛ mmɔborɔhunu sɛ: “Mfasoɔ bɛn na ɛwɔ me sɛeɛ ho, sɛ mɛkɔ amena mu?” Mfuturo bɛyi wo ayɛ anaa? Ɛbɛpae mu aka wo nokorɛdie anaa? Tie me, Ao Awurade, na hunu me mmɔbɔ; Ao Awurade, yɛ me ɔboafoɔ. Wodanee m'agyaadwotwa yɛɛ no asa; woyii m'ayitoma firii me ho na wode anigyeɛ firaa me, sɛ m'akoma bɛto nnwom ama wo na ɛnyɛ komm. Ao Awurade me Onyankopɔn, mɛda wo ase daa.